yɛbɛhu yɛankasa yɛ papa anɔkye. Ɛno nso so no yɛbɛma yɛn nua bɛrima atwerɛ yɛn mu. Anɔkye kɔmfoɔ. Anɔkye enye ne din. Ne din de Kofi Frimpong. Ne din paa na de Kofi Frimpong. Ano no, anɔkye no ɛyɛ kasa bi. Kasa bi a ano no yɛ bɛhwɛ. Bɛhwɛ wo ba. Aha, ɔba na yɛ bɛhwɛ wo ba. Anɔkye. Anɔkye. Ana ɔmo de ama no. Ba ne din de Kofi Frimpong. Ne din de anɔkye. Ha na yɛafa no saa. All the same ɛyɛ. Na spelling no koraa mpo no. Wɔn sɛ yɛ kasa mu no, no, ano no, wɔ sɛ nka yɛ na yɛ no o, na yɛafa no saa. But yi deɛ yɛahwehwɛ mu a yɛbɛgyesa no na yɛayɛ no Ebi te sɛ ɛgye so. Ɛgye so spelling. Ɛnyɛ ɛgyi so. Wɔn de yi wɔn ahyɛ spelling no. Twi paa ɛgye so. Yɛn spelling yɛ ɛgyi so. Aborɔfo na ɛyɛ saa. Ana aka hɔ. Obiara nso nyɛ n'adwene so ɔsesa no. Wopa akɔ school nnɛ na wakora antwerɛ ɛgye so na ɔntwerɛ ɛgye so deɛ meka no. Twi deɛ no a ebetimi ɛnam sɛ yɛyi so aborɔfo no deɛ naa nti. Ɛwɔ sɛ ɔmo hwɛ nanka saa yi na ɔmo sesa no. Yɛho ntwerɛeɛ bi nso ɛwɔ anɔkye ɛho na ntwerɛeɛ no nso ase akyerɛ sɛn. Ɔna kaa saa asɛm mu etoo hɔnom tam ɔne ahemfo no hyiaeɛ no. Ha wɔgye sukadwafo Kofi ne ma a etutu. Na ɔkaa sɛ United we stand yɛnka mom. Tie mu kyekyɛ pɛ. Asantema ɛbɛbɔ. Aha, saa ade na ɔyɛ na ɔna kaa saa asɛm nti na yɛatwerɛ ato hɔ no. Yɛho sɛ okuta biribi ɛwɔ ne nsam. Ɛyɛ deɛ bɛn ade na ekuta no no na ase akyerɛ sɛn. Golden spoon ɛne ayɛ ahyɛ ne nsam no. Ama na ɔyɛ ne nsɛnkyerɛnne ne nkonyaa no. Ɔmande golden stool ɛna ɛbaeɛ. Nti ɛno na yɛayɛ sɛ ɛbɛyɛ ɛbɛkyerɛ sɛ ɔna de golden stool no maa asantefoɔ. Ɔsɛ kuta ade foforɔ. Dua. Wɔn sɛ kɔnfo biara de deɛ no de nyinaa wɔ dua na wɔn de yɛ wɔn nyankomade no. Dua no. Na deɛ ogyina so no nso so ɛyɛ adeɛ bɛn a. Apatwa wei ɛyɛ ɛfɛ no pedestal. Asɛ wayɛ statue asi hɔ na wapɛ biribi ama no agyina so. Aha, no ɛnka hwɛ like yɛa ne yɛayɛ na yɛde no agyina so. Ɛyɛ mfonin nti. Yɛa ne yɛa creativity na yɛde agyina so. Yɛde no agyina so. Mehu yellow, mehu black, mehu green. Ɛno nso wobɛkyerɛ yɛ ase kakra. Na bɛdi kan aka sɛ yɛkurom ha no asante ne yɛwɔ gold, sika akɔ, ɛne ne yellow no. Ana tuntum no ɛyɛ color before bibini a wɔte ne kwayem. Wɔn sɛ kwayem nso de yɛ green. Aha, wɔhwɛ befi ha ɛkɔ nyinaa. Yɛde atoto ayina no saa. Ɛnam sɛ asantefoɔ ɔmo color a ɔmo use no no. Tukɔ baabiara na ohu wei pɛ na ɔhu sɛ asantemam ana waba no. Ha, wokɔ baabiara na ohu wei asantemam color. Ɛna na ase ɔmo afa a mo de ayɛ kumerican sɛ a trendy a sɛ de abrokyiri koraa ɔmo agye atum. Aha, lockdown yi ba pɛ aborɔfo bebree ayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo abɛhwɛ saa kumerican no. Nti yɛhwɛ ɔmo anim kwan. Yɛnkɔ mfonin foforɔ. Kyɛ yɛkyi nso so yɛhu yɛn ankasa nana otumfoɔ Osei Tutu. By minim sɛ wɔsɛw kyerɛ yɛn mu kakra. Nana Pia, Nana mekyia wo ɛna anwummerɛ yi. Mfonin ni ayɛ de kyerɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛwɔ cultural center. Ha, ɛhɔ na yɛgyina yi. Pakyɛ Nana, wohu atadeɛ ɛhyɛ Nana yi a ɛfɛ batakari kɛseɛ. Ɛno tumi, ɔmo sɛ ɔmo akotokoto ɔmo nkotoeɛ. Na ɔsa cause of tumi atade na ɛhyɛ tumi wɔ mu. Temu nso adu. To ɔsa no ɛno a denden na de ne kɔ. Ɔho na denden no ɔno ɛsa nti ɔsi eso ne mu. Ha nti na ɔmo atwa ne ho akyi ɔmo asoso ne mu no. Ntenyɛ sɛ ɔmo akotokoto kwa. Emu odu tumi nso wɔ mu. Ɛno ne batakari kɛseɛ na wɔhyɛ. Mo sɛ biribi nso ɛhyɛ n'anum na dan ɛna ɛhyɛ n'anum no. Ahaban yɛfrɛ no nyenya. Ɛna ɛyɛ ade biara ɛhyɛ n'anum nkasa. Ɛno nso tumi. Ɛhyɛ n'anum saa. Na deɛ egugu ne nan ne ne nsa no nso so ɛ. Ne nyinaa ka saa nneɛma yi a mɛbobɔ so no so. So
deɛ bobɔ ne nsa agold ahweneɛ ne saa deɛ ɛhyɛ ne ti nyinaa ɛyɛ ka bibi tɔn ɛno no deɛ gye sɛ mpanimfoɔ paa wɔn atena ne nan ase na ebɛtumi akyerɛkyerɛ mu paa kɔ akyiri saa. Daasi yɛbɛkɔ mfonin foforɔ so. Wei de yɛnwie yɛ mpo yɛgu so a yɛyɛ ho adwuma na mɛtumi akyerɛ mu kakra deɛ ɛpakyɛw wei yɛ dadesɛn a kane tete no yɛn nananom ɛna na yɛyɛ nnuane wɔ mu a yɛde sogya yɛgya wɔn sɛ egya wei yɛ ne yɛbɔ ne yɛasɔ wɔ ayi mu ekyi a na yɛde yɛɛyi ɛyera ɛsɛ gas ne ɛyi na electric stove no ama yɛhu saa ade no bi ɛbɛwɔ akoraa bi no ohun wei da. Ohun saa adeɛ wei da ohun ɔbɛsɛ a ɛyɛ ni ba ohun sɛ nipa yi te hɔ a ɔreka aduane no saa mmerɛ bi a na ɛwɔ sɛ nea yɛyɛ nnuane because of gas and stove no nti ama saa adeɛ wei yɛ nti meyɛ ato hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi twam a ɔbɛhu sɛ ampa anaa ɔbɛkyerɛ ne ba bi sɛ sɛ na yɛyɛ nnuane o sɛ nea yɛyɛ aduane ofiri akura ase tetete no nneɛma a na yɛde yɛ aduane. Mehu sɛ aduane no a wɔreyɛ no ofura ntoma ɛnɛ yi sɛ woka banku anaasɛ woyɛ aduane bi sei no a woyɛ w'adwe koraa mpo sɛ wokɔfura ntoma a deɛ yɛde bɛyɛ wo no adɛn nti na wofura ntoma a wɔde ɛyɛ saa aduane yi. Saa nnɛ yɛka paa yɛafa deɛ nie da biara ma ntoma bɔ yɛn mu kɔ yɛn nkuraase ne yɛn nana yɛkuraase no a ɛne yɛn nananom a sɛ yɛade bia na ntoma ɛbɔ mu ɛno ara na yɛbɔ mu a nansɛ na jeans ne aba na sɛ mu ahyehyɛ a nti wei nso ɛkyerɛ ediketi ɛkyerɛ sɛ saa ntoma koraa sɛ ne yɛ no sɛ ne yɛfa kura ɛtumi de yɛ biribiara wofura ntoma a ɛnyɛ bɔne biara anaasɛ ɛnyɛ nsɛɛ hwee wobɛtumi de ayɛ adeɛ biara nti ntoma fura deɛ firi tetete ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛtwa mu da nso yɛ saa nansɛ na mo abawa mo de jeans ne skirt ne amawɛ de hu yɛba n'akyi nso so a yɛwɔ nneɛma bi sisi n'akyi ɛno nso so wobɛkyerɛ yɛ mu kakra. Gyaade konya wei na yɛ tete wei gyaade konya ane yɛtena so ka banku gyaade wei ɛna ɔte so no wei de yɛkyerɛ amammerɛ ankasa yɛyɛ adeɛ a wowɔ akyire a wɔn sɛ ampa bɛsɛ free system no ba te da bi nyɛ adeɛ ɛbɛfiri mu ɛno ara na yɛgu so nti yɛnwie ɛna medi kan ka yɛnwie nti nneɛma bebree keka ho a yɛde bɛkeka ho a ma adɔɔso ɛgu so a yɛyɛ ho adwuma nti deɛ yɛhu na dadeɛ a yɛde ka banku yi obi hu bi da wei ɛkwan yɛfa so ka banku obi hu bi da nti yɛyɛ nneɛma wei ɛde kyerɛ sɛ sei ɛne yɛde ka banku obi busa amasɛm bi ɔsɛ ɛsɛn kwan bɛɛ so na yɛfa so dua aburo anam sɛ aburo ɔno nim sɛ aburo no a yɛawe no ɛho dua no a wawe a aka ɛne yɛde hyɛ fam na afifi nam sɛ onim nti yɛyɛ nneɛma wei a wohu ano ho sɛ obi di banku nso onim kwan yɛfa so ɛma banku no yɛɛ banku wohu a sisi a mɛbusa sɛ youth na ɔmo ba no dɛn na ɔbɛka akyerɛ ɔmo afa art no sɛ ɔwɔ ho nimdeɛ a dɛn na wɔsɛ wɔyɛ na wɔtumi ayɛ saa art yi. Deɛ mɛtumi aka akyerɛ youth no monhyɛ mo ho den monhyɛ mo ho nkura ma mo ho abɔ mfie a ɛnyɛ book nko ara na ɛma nipa yɛ yi ɛnyɛ school ɛnyɛ set wowɔ hwan wowɔ di ɛno no wowɔ bi no ɛno ɛmma wɔ aduane na mmom wode wɔn nsa yɛ adwuma no nim deɛ ɛyɛ adeɛ a ɛboa wo ɛma wɔn nsa kɔ wano nti ɛma book emu abɔmfin a wokɔ school wa bi a wɔantwa wɔampaase English maths bi nti ɛno nti wo daakye asa na daabi hu deɛ yɛde wo ba asase so hu deɛ yɛde maa wo a wo ba asase so hu a na wohyɛ ase sɛ wotu ho anammɔn a woba bɛ make
yɛwɔ asikafo pii wɔ kurom ha a ɛnyɛ book ɛna ɛma wɔn yɛ yie ɛyɛ adefoɔ ɛyɛ wɔn nsa ano adwuma ne nneɛma a wɔn kreti tena ase nnuyɛfoɔ wɔn a wɔyɛ aduro ahaban aduro ne ɛyi nyinaa ɛnyɛ book ɔno atena ase wɔn ho sɛ wei yɛde ka wei bom ɛka wei bom a ɛsa yadeɛ wei ɛna ama na meki na akyire no na wɔn akɔtotɔ set no yɛnim bi yɛnim bebree ɔno nyɛ book na akyire no wɔn de book aha naa nti ayɛ fɛre asɛ wɔn ankɔ sukuu na ayɛ fɛre nti na wɔn de wɔn akɔtotɔ na wɔayɛ kɔ sukuu nsu bisa sɛ ne mate no a oni bi yɛnim wɔn a wɔde sika akɔtotɔ set. Esi a no obi pɛ sɛ wɔyɛ art no bi ma no anaasɛ obi pɛ sɛ wotoa no ma no sua art no yɛ a ɛkwan bɛɛ so na ɔbɛfa ama saa adeɛ yi aba mu. Okay, meda mo ase. Yɛwɔ cultural center. Cultural center Kumasi. Cultural center Kumasi na yɛwɔ. Na yɛkyerɛ art obi wɔ nimdeɛ ɛwɔ ho. Obi wɔ a ne passion ɛno no. N'adom akyɛdeɛ no no. Ba ɔpɛ obi ama wɔde ne nan ase, watena ne nan ase na wasua bi aka ho. Akwanya wɔ hɔ ɛma saa nipa korɔ. Sɛ wawie secondary school, sɛ wawie tertiary o, sɛ JSS o, bra. School ɛnyɛ school koraa na w'ani gye ho a, bra. Frɛ yɛn number yɛ a ɛnam wei 0242 837376. Me nua yi nso de kakra bɛsɔ so. Monsieur Frame, a Bernard, and then my name, my brother, in a year. Arts in India. To me, when he said, for us, like, oh, as I see, so I won't queen. It's not about school and everything they are surviving. It's about what your inspiration is. As a near man who are need you, near my inspire all the time. I did be out doing so much me in a year, and only doing Uncle Pond the amount. It said, my brother, kind. So pursue your culture center Kumasi. Oba also help with you for, and then to be out of the bunny shop. The working of the Naminti Abeben. And again, like Opa say ye be mount, Opa say baby I want your back of the head. And I also say Ibia, Opa say baby, Opa say design a bonty street moon, wow feel who cry, Bia Oba. The Bia Opa say ye if you mama with art.